Ma Janet. Say na akasa. Ma Janet. Be good and balance abeshu wani so ba bia wote. Wo say na akasa. Your friend ma gift. Ama Janet be. Sana me so ni me phone. Ah na e gift wa akwa osa no. Da na asene enko. Ma gift. Cho ba bia wo bia am da asene me hira. Oye bebre na mama. See, manya dan ya tinam. Bisansu ya ma adwuma. Oh. Menya beto aduane de. Menya aduro num. Ma me hawe wo meso. De wo no enwa. Na ucha. Emma akuya. Ya le me ba ne krofo etwen so ogu me. Ma de jakura da. Boy kura ti mi jao. Ma me da se pa. Me ho asama me kan chilo. See, me ba kula papa bi bisa me see. Wo hu see ade me ale na jan me see. Hey, nya boafo. Hey. Wo boa me. They say me nyes kan to aduro ni be say. Aduro ni menuma. Yale ni ma bi me hu se me kura me hu see yale na film suko. Papa bi e bisa asese. E bisa me see me yale na ba bi ma. Hey. Ghana. Yo atiefo aha na emere ma kwan ma yede sompa nkomo no asi. Tinyame ya aduma ochina yebehia. Na akobi koya yesi bi ma ha na dwene pa Onitimbi epue opue ya wampue ni kwao odi enije ni nkwansha abrabo mu afutuo nyamsum ani daso ade Sompa free oh Sompa free Sompa FM and TV and market yapa Sompa dia sasi so MNG Ajuma yesimini aketi enti usumu ansumyo anuna bema wanya aketi yapa ewa sasiso ewiasimu basumna wansumye dia fanyina mse wansum bisa usumye maketi yapo eni jie ti sompa die market yapa sompa dia sasiso MNG Sompa FM Sompa TV market yapo sompa dia MNG Dichimwa fidie neto sompa FM and TV nebema wenijie ene aketiampa nebema wenijio sabra boy mo dajini bi natural suna udi ewnya nebema wenijie aketiampa so kamu ema aketiampa papa wa fidie neto sompa FM and TV why Yasim sompa mani jeni akati apana unu warada sompa de asitine imunu ema akati apa ye no mai munsam makudi munsam jina ne kasebo biji samni ejasu semjina sompa de abama sompa FM Emakati apa Sompa TV MNG Sompa TV MNG Oh, wisdom ni mitie Sompa FM he Sompa TV
ɛno miɛnsa abɔ Ghana de shima mayɛ mu nyinaa ha ɛde mo ba Sompa 90.7 FM ɛwɔ NKORANZA ɛbra wie duro sɛ ensɛm a yaboaboa no yɛ osamufo asɛm korɔgyen sɛ yɛmfa ne nyinaa ɛmrɛ mo ɛwɔ no miɛnsa kase eboyi mu yi ya transia yɛde ɛbrɛ mo kama paa na kase yi bɛsɛ atwa ne ho ɛwɔ Sompa oha ɛne sia na tripo ba kon ɛwɔ TECHIMAN bunu East ahinkro sa enso na Facebook no so no ɛde de yɛsɛ de wawu nim no systematic president team no ɔma yɛ adwuma kama paa ɛne ti ɛhɔ nso Johnny yen ɛwɔ Sompa 90.7 FM ɛno no yɛ fankrana so na San Johnny yen Sompa 106.1 FM ɛno so no de TECHIMAN no asoso YouTube no so no yɛwɔ hɔ yɛ akyerɛ sɛ kaseboyi ɛne nam hɔ a wobɛnya bi atie ɛnɛ awie yi information centers no so de sɛ wawu nim no ɛdɔ so papa obia bɛdi di information center akumisa doma so agimframa ɔmo nyinaa abia tom hu ha obon yesuro ɔno so de wɔn na adwumayɛfoɔ nso ɔmo bia tom konkwanu ase edwam ɛne kyɛsɛ baabi atoto dame ahodoɔ nyinaa no obia tami kutua otie Sompa no mensa kase boyi ebie na awie yi ensɛm a yɛde bra mu edi bɛdi mu akotere bi ɛne sɛ aseda soro nkopa ɛna MPP amanyoko no ebi mu di tudwa sɛ ɛnurada ɛna ɔmo kɔ naka so ɛkɔto aba na abakɔ na wie yɛn no ɔmanya aba emu da hɔ na ɛyɛ frenchim na mpanimfo bi akasa ɛwɔ ade akyɛ bia so ɛna wie yi yɛbɛdi ho nkɔmɔ Ghana mamra Ghana dihye binom ɛde akɔdan Ghana court kɛse bi ne akyire sɛ wɔn kyerɛkyerɛ mu kwan yɛ obi ɔmampani a yɛsɛ ne na obedie no ɛyɛ 2 times pɛ no mu hia kyerɛkyerɛ mu na asasɛm ɛho nkɔmɔbɔ asɔre paa ani gisɛm akɔ amanananom bi ya ɛwɔ TECHIMAN ne nyinaa ne sɛ asase yantam ɛna nananom ayie sɛ aban gye last commission for na mofantisi office ahodoɔ na entimi moa ɛna wie mu nsɛm wɔ sanso NPP abato kure mu nso no yɛbɛkɔ bunu ne mantemu na mobrubuaboa no fo yayi no ɔno so di nsɛm bi atodwa de asɛm ɛna waka weni nsɛm ahodoɔ bebree ɛna yaboa no sɛ no me nsa kase bɔ ya yɛde ɛbrɛ mo ɛwɔ Sompa afidi kase ehyo aboafo ɛso yɛ asene no ɛdɔso papa na mmom no aseda no soronko ɛnkɔ ɛmfa ɛma 21st clinic wɔsɛ yɛnka nkyerɛw sɛ yɛwɔ kurom wankasa ɛba no sɛ satika ne paa dia na kyɛ sɛ no ano no mesrɛ abusua yade bi ɛwɔ nipaduam no ɛyɛ 21st clinic fo nkwa ne betimi asa ɛde ama wo sɛ ɛyɛ satika yade na satika no nim secret wɔ paa ne sɛ wosɔre yɛyi na sɛ wachi bramo no entiri na ɛwɔ hɔ no ɛbɛsi usisi ani atwe baase hɔ no enkoye wachi ya wo ya usisi ya wo ya onakomkom ya wo ya mesrɛ wo fakyere mu ɛwɔ 21st clinic na ɔmo ɛmoa wo ɛno akyi no yade bi ɛwɔ nipaduam sɛ ɛyɛ mojabrosua appetite bi ɛna akye wo ne nyinaa no 21st clinic for ɛna betimi ahwɛ na ɔmo yi afiri hɔ ɛde ama wo NKORANZA ɔmo butu children's park for ɛnkyɛn no ɛhɔ pɛɛ ɛhɔ ɛna wɔmo ɛwɔ bra woni wani akyerem ɛwɔ new market no ɛhɔ a ɛna 21st clinic ɛwɔ TECHIMAN so no wodi wani kyerem ɛwɔ sunyakwan no so a abusua yi ɔmo ne MTTD for no ɛna ɛbɔ ho ɛwɔ hɔ fo wani kyerɛ hɔ na ɔmo ɛmoa wo na bibia entimenye kama ɛnkran ɛwɔ hɔ sunwan kuma se kwada so ba bia yebutu hɔ a yɛyɛ adwuma kama paa kabi boabe company limited sɛ ɛbɛda danse hu nneɛma de a ɛhɔ nkoa na yɛkɔtɔ danse hu nneɛma ɛbɛboa yɛn ama yɛtuma si ɛdan na yɛtuma kɔ yɛnim kama wɔse de ohia no wasa aseɛ fo woni kyerɛm hɔ sɛ ɛyɛ cement iron rods ɛnkyɛnsɛ de bɔda so na doa wibaro ahodo ni nyinaa no de KB Boaben Company Limited ono kwa na ɛbɛboa wo ɔwɔ TECHIMAN hansa ɔyɛ ne ES filling station no ɛdi animhwɛ ɛba no plumbing materials nyinaa de a na kyerɛ sɛ POP cement ahodo yi ne nyinaa ɛyɛ KB Boaben Company Limited ɛyɛ 0537 472284 na ono KB Boaben ɛdi nkɔmɔ na bibia timi ayɛ kama pa ɛde ama wo hyɛne so sɛ Dr. Tam da so ekura yasene sɛ menka kyerɛw sɛ abusua sɛ waware fie bebre na sɛ awɔ no maye a ɛyɛ midimafo eba center ne ti pokuase mayera sɛ de mamu no fo bani kyerɛ hɔ na bibia entimi enye kama emfa emamwo wei ene adwumaku ahodo bebre ene de aka kyerɛ bɛbɔ ne nyinaa so yɛ de akyerɛ mo ɛka ho bi ɛna yɛ de kaseboyi ebremwo ya yagye bre ya yɛ de kaseboyi ebremwo na wie ɛyɛ me ɔdodo ADANFO na kwa be Owusu
Fa-Asɛmkyɛ obetu afre Mr. Shaggy me nua ba ABENA Ataa Gyamfuwaah amono wodi amono afei yagimre na ensam no yadomo asukọ yado ensam na asukọ dia na ene ade ache bia so ebra ya yenua be ma wo ahene oni ahene nko na wo otena se e wade ache bia so na fei ye tena se na ya fei bobo nsam ho a na bibia ko nanim kama pa no eyem se na no memenda ene ne kwasi ada enra ena MPP amayoko no ekọ naka so ekoto aba se okoyi won na constituency no obedi omanim na aboa ama party no atimadi nkunim 2028 na ne matima ko nanim kama pa na ne asi ahenefo na etu ahenefo de dan de na chese ne wo se ye ene aburu ise ba biado ne be kire bia na ho de papa NKORANZA de ekoso kama sanso ene TECHIMAN sato de so ekoso TECHIMAN of ekoso atabubu kwame danso Kintampo no fere kintampo sa to nyina so no kajeji eni ba bia na na yegum se na yegum anie ene so mpasa ntwerefo so yete yehugum edi akire ma bibia timi ye kama pa na abato no kwa wiye no wone bedi nkunim na wone bedi ntwoso de ne ntwo de ene poto pa na nkunim de so de na tunsa manfo de no na emu wa kama tunsa emu afe na ne nyina no na ye party kronanda na enumu enanne wo ahene champon atwepire Bunu is Deputy Regional Secretary Yewra Sedu Ali Mohammed onno kwadi nkomo ana afọ bisa na say TECHIMAN South no sadia abano si koye no na oje ne sen na nkunidie no na ohuni sen party no bobia kra no e wa bato no mu se na na esitie yenkwai na yenkodia de Yewra Sedu e kan no ebi party for region na na fan siasu ko ene abasubo empoma empire ye oje calendar na so that process here ye memenda no consider we can see the major process leading to the selection of the national executive and then moving into the 2020 general elections. Now, all 11 constituencies are Wabuni's region. The best leaders ever. Party, as I said, on the lead party in the elections. Now, it's historic because some of the 11 constituencies now want to say, Obiago, Obiatiko, Obiaken. Party man for over 20 years, the dream why I'm not in the party now could come out the Capastro, party no animum, the party no party for one who said, and I say, Ghana for Claire would say, mistake do a while more in 2024. The government will call another PA over the party. The kind of leaders that your party in every constituency in the Bunis region. Just something extraordinary. So they are MPP. They are leadership in every constituency. Or more I'm doing so we congratulate you. More I'm doing so we congratulate you. I'm here to more I'm doing so. I'm only fair. One party. Omuhunu say one party na owie ye no na ye twen eben ankane osoafo na wo hwe anyinam kane ansam suo na fe ono aso ankane no na ne education minister no deputy no so na ekura no pa ona bokwa me apofuchu masi ya dodo fra na bodwese ewo NKORANZA South ono na committee na woda no yo omohwe abato no so mane ko kama pa na yewura so adensem bi tudwa kama o kire mu ya kire se na abato no si ko ye no eyade na eye papa osono ma ne kosi aye na kire se omokoyi akandifo mbedi omanim na wogidi se candidate no manu omokoto ye ne kwanso ano no de omope na omayi no omunim se na bebo omo amma 2028 MPP Fatima for omo pa afira na wonim se de omo wi ye no so no anya wie bia sa ni nyina ne se omo nyina beba together na fe omo to abo omo modin se be ye party no ebedi enkunim ye wura kwame abodwise adoche the party ahoro ma because abel ado be bia mo fi bi kase be bi nka asedana me de be ma twere apo yankopo Ajuma, the party this many committees. Bakoye chairman kina bokasa meme a committee Ajuma. Tia baso bokese na the committee for no more Ajuma nipa no mo kama ho. Ye toso mi no e afeda me de ma party na. Party ni na ye koso
ayɛ akɔnɔ ayɛ hɛm nipa edi ho adanseɛ no nyinaa yɛ ntiaseɛ no ɔdɔ a ɛwɔ yɛ paati no mu ntiaseɛ in the first place bɛɛbɛ ase yɛ ba no mɛ kakyerɛ amansa sɛ edi bi no yɛ bɛbɔ ho ban edi a yɛ bɛbɔ ho ban no deɛ edi nkae ɛyɛ new patriotic party ti amanyɔkuo no bɛbɔ ne deɛ ho ban basabasa yɛ di asi a the amanfoɔ bɛkasa abonkɔ sɛ NPP fɔ na ɛkɔ no deɛ tɔ so mmienu yɛ nkoransaman didi ɛno no deɛ n'atra yɛ party boundary no n'atra nkoransa boundary no because deɛ bɛtɛ na ɔbɛkasa mo nkɔhwɛ nkoransafoɔ eti yɛn nyinaa yɛbɔ nkoransaman edi ho ban deɛ tɔ so mmiɛnsa no yɛ Ghana ɛne democracy kadi ma ne nka bi sɛ yɛte ase anaa yɛho ne sa yɛyɛ ne sa enti sɛ wei ɛne nsɛm a Kwame Ampɔfo Twumasi ya na hotedi adodo na de frɛ no ɛyɛ abadwusɛ wɔde to dwa ɛwɔ adeɛ akyi abiaso bra wɔwo ahene achampon ɛtena se yɛkɔ yɛnim ɛwɔ kaseɛ no mu dia saa adeɛ akyi na wante asɛm foforɔ dia na kyɛ sɛ wɔdayɛ na yɛda sɔre a Ghana adehye mmienu bi ɛde ɔmɔni akyirem ɛwɔ Ghana yɛkɔto kɛseɛ bi ɛni akyirem kyerɛ Supreme Court sɛ wɔn so nsɛm bi ha wɔn nti bibi ase nti Supreme Court mu awɔ na ne wɔn kyerɛ wɔn mu pam na asɛm wɔn de nam nyina ɛne sɛ wɔn Ghana mu sɛ obi bɛyɛ ɔmampani a sɛ deɛ mammra no esitie no mfie nan na yɛde ama no sɛ ne dwumadie so ani a yɛkɔ abato so a ne asade mfie na mbiem aka no ho nti wadi mfie nwɔtwe na ne wakɔ akɔtena baabi a ɛkyerɛ sɛ Ghana konya no kura wo ma no kura na Ghana mampani a wɔte baanwa so His Excellency John Dramani Mahama sɛ deɛ ne deɛ no kɔyɛ no ɛyɛ nkyikyɛmu mfie na no a wɔtwa yɛ no a anka wɔsa abato mu sɛnya mfie na mbiem no ɛne ɛfofia antoata wɔkɔtena nkyɛn ento anu akyi ɛna wasan bedi so asa amana mekasa yi wɔne ne ɔmampani na sadeɛ yi ɛna Ghanafoɔ mmienu kyerɛ mu ɔmo nte aseɛ ento ɔmo susu sɛ sadeɛ antoa so amfama ɔmampani ɔte baanwa so sɛsie enti no anka ɔmo susu sɛ obetumi so akɔ ne mprensa so enti wɔdeɛ Ghana mamra yɛku kyerɛ yɛ mfie apema ha kroni aduokum yenu no wɔn ɛsrɛ Ghana court kɛseɛ bi ne akyerɛ sɛ wɔn kyerɛkyerɛ mu ɛmfa ɛma wɔn na saasɛm wei adane nchiwa ne hye wɔn Ghana mu wobia ɛkyerɛ na adwen pa ɛno ne nam so a ɛnɛ dwuade ade akyɛ bi adwumadie so wɔwɔ ahena champon wɔ se da bi ɛba ne saa deɛ wɔ sɛ yɛtwempin kyɛ mmeranimfoɔ na wɔn nso tumi bua yɛ ɛwɔ mmeram ɛne nti no wɔne lawyer Thomas Eshon wɔdi ne dwuma ɛwɔ nkran Spirit Law Consult ɛna ɔtɔ nsafrɛ lawyer ɛna obisa no sɛ ɔpɛni kɛseɛ mmeраnim ni deɛ Ghana adehye mmienu yi wansɛm ɔde akɔdan Supreme Court yi ɛnyɛ bia nkyerɛkyerɛmu no sɛn ɛnyɛ bia wɔwɔ case ana na lawyer nso nkyerɛkyerɛmu ɔde ma ayɛ no ɔtiefoɔ yɛnya bi okay kind constitutional provision article 56 na wɔka no mean you say there is any ambiguity and I say adeɛ mu nda hɔ a ɛbɛhia nkyerɛkyerɛmu foforɔ bi so ɛyɛ Ghana media right and I'm going to wɔkɔtumi kɔ Supreme Court ebisa sɛ Supreme Court baako pa ɛtumi kyerɛ the constitution na sɛ ɔnkyerɛ biribi ase ɛma yɛn ɛno nti no ɛyɛ ne kwan so sɛ wakɔ Supreme Court sɛ obisa sɛ Supreme Court ɔyintɛm da hɔ a Supreme Court adeɛ ɔbɛyɛ no sɛ ɔbɛkyerɛ mu akɔsi sɛ ɛmu da hɔ a ɛnyia nkyerɛaseɛ foforɔ biara wɔkan a wowu ɛno nti no ɛsaa nɛteɛ ne madwene mu no anaasɛ mente aseɛ mu no mehu sɛ provision no ɛma ne bɛdi pɛpɛi sɛ obi ɛba ɛbɛdi president a ɔwakɔnya so ɔbɛkɔ two full term wɔ sɛ terms no ɛsɛ sɛ ɛyɛ consecutive anaasɛ nsɛ sɛ ɛyɛ consecutive atiefoɔ wei ɛne nkyerɛkyerɛmu ɛna nɔpɛ yi ɛwɔ adeɛ kyɛ bi adwumadie so Sompa ha ɛne nsiakyipɔ baako TECHIMAN wɔwɔ ahena champon to nsa ɛde frɛ lawyer Thomas Eshon sɛ wɔma yɛ nkyerɛmu no wɔde ɛma yɛ bi ɛna yɛde asomwe yi na ɛyɛ akɔyɛ sɛ nananom a wɔfɔri kurom ɛne nananom a wɔ TECHIMAN nkonyasa ase so in fact nananom ayɛ ade papaapa ne nyinaa ne sabunu east ba yɛ sɛ ohwɛ asase ya ntampa na nanom eyie ɛde ɛboa ama regional fa no tuma pa afira na yɛ ade a ɛkɔ nkan papaapa wɔsɛ ɔde wɔne kyerɛm ɛwɔ fodi kurom ɛwɔ nkranza kwan no so a ɛhɔ
ɛna kyerɛ sɛ RCC dan ne kyerɛ sɛ adan ahodoɔ nyinaa no ne nyinaa ɛwɔ na nanu ada ɛna neɛ regional minister ɛne ne mpanimfoɔ ne lands commission foɔ ɛtwe pɛ nananom na ɔmo de ɔmo kɔdi nkɔmɔ na ɔmo kyerɛ ɔmo sɛ nananom ɔdaroma aban pɛ sɛ ɔtrɛtrɛ ne taban mu na afei wɔsisi adan bebree na wɔde boa ɛma kyerɛ sɛ akɔneabadie ɛne biribiara ɛtiminya biribiara kama ɛwɔ region no emu na lands commission foɔ ɛne regional minister yɛwura antwi ɔmo twɛn ɛpɛ nananom a ɛwɔ fori kurom ne ɔmo kɔdi nkɔmɔ sɛ ɔmo hia asase yɛ ɔmo pɛ sɛ ɔmo sisi ministries ahodoɔ na ɔmo de boa ɛma region ɛfa ne ntoma pa efira na ɛnum na nananom sɛ oh don't worry ɛba ne sɛnsa ase nkoa deɛ a TECHIMAN deɛ yɛayɛ krado yɛde bɛma mo dodo yɛanyem taku yɛanyem simpoa ɛno deɛ ɛnsase yɛntam ɛkayi mako ahasa ɛne du ɛna kyɛ sɛ nananom ɛtwaayɛ yɛ a wɔde ma lands commission foɔ na ɔmo so de ma regional minister sɛ mo ngye na afɛ ministries ahodoɔ mpɛ sɛ musie nyinaa no momfa ɛnsi na ɛmoa ma biribiara ɛntimi ɛnyɛ kama na ɛno ɛna lands commission lawyer yɛwura John Owusu Ajiman wɔde aseda piesie asedam yɛntwire asedam kunkurunku paa asedam kokurudu wɔde ne nyinaa adema wɔn sɛ in fact nananom mo ayɛ adeɛ ɛyɛ adeɛ a ɛso ɛnie na ɛsɛ fatanso makyerɛ sɛ ɛba na mamuam na sɛ ɛba ne sɛ ɔman tumpɔn a nananom makyerɛ sɛ in fact mo wɔ hɔ yɛnkɔ tie deɛ yɛwura Owusu Ajiman ɛka yɛ no ebi 258 ɛkyerɛ sɛ lands commission ɛna hwɛ aban nsase so ɛmanage all government lands etu abanfo ɛfa nsase sɛm ho ɛna constitutional creative lands commission ama Ghana man at the headquarters ɛna wasa creative regional lands commissions say constitution no ɛwɔ mu sɛ yɛn decentralize lands commission offices to the districts na deɛ nnɛ yɛyɛ wɔ ha yi ɛkyerɛ sɛ nanano ɔmo asase a ɔmo de ma ɔmampanyin sɛ ɔmfa nsi ministries ɛwɔ Bunu East no ɛho nkrataa nyinaa ɛnɛ ɛne yɛtumi ayɛ nkrataa no nyinaa awie yɛ yɛbaeɛ a nananom ɛde ɔmo nsa ahyɛ nkrataa no ase yɛ a yɛfrɛ no deed of gift ɛna nananom ɛde ɔmo nsa ahyɛ krataa no ase na me nso as regional chairman of the lands commission me nso mede me nsa ahyɛ aseɛ ama ɔmampanyin nti sɛ nnɛ uhu yɛ ha na ɛyɛ aseda yɛbaeɛ no deɛ nananom yɛɛ no mmara kyerɛ sɛ sɛ obi kyɛw adeɛ no wɔanna n'ase a nipa no kora tumi gye na ɛneɛ saa na teɛ obi kyɛw adeɛ no wɔanna n'ase a na kyerɛ sɛ nyɛ wɔnna no kora Yesu Kristo kora ka bi akwatafoɔ du no ɛneɛ baako pa ɔkɔ no obi sɛ nankoro no aka no what a day ɔmo wɔ he na kyerɛ sɛ ɔmanfa aseda mma ɛnkyɛ ma no saa sɛ lands commission foɔ ɛna hwɛ nsase a yɛde ama aban nyinaa so deɛ a na sɛ ɔmo de asedampie sie paa ɛna de bɛma nananom na ɛnom no ɛna nana Owusu agyare ɔtɔ so mmienu nana ɛna yɛ akwamu hene ɛde ma traditional TECHIMAN traditional council no ɔno so ɛde to dwa ɛna ɔka sɛ o asase no deɛ ma sɛ na mamunim no na yɛyɛ krado dada sɛ yɛde bɛboa mo ama biribiara tumi ayɛ kama paa enti nana Owusu agyare ɔtɔ so mmienu nana ana yɛ akwamu hene ɛde ma TECHIMAN traditional area yɛntie nsɛm a ɔno so ɛde to Sompa kaseɛ anim sida piesie ne yɛde ma sɛ de magica TECHIMAN da bideɛ ɔkɔgyinaeɛ na mfie bebree adenanka ɔda yɛ akoma so a ne sɛ yɛbɛnya yɛ regional administration ɔbɛra yɛnya yɛ region na menkyade na nso de anim no waba te nakadeɛ deɛ bɛtumi ama region no akɔ so ne asase yɛ a na ama ɔmbɛka a nso yɛayɛ ho adwuma awia yɛde ama mo na amammerɛ kwa nso no sɛ obi kyɛw adeɛ na wanna ase a otumi sign de nadeɛ ɔyɛ nokorɛ bi okuma ase na ɔtɔkwa no
de brɛwoba na de ma no na akwadaa no ɛnyɛ bie na no da wase sɛ dada ne da wase pɛ wɔyere dɛ wa perfect gift no sɛ kyɛobi adeɛ na ɔda ase a wa perfect gift ɛyɛ ne deɛ a ɛnokorɛ ntumi nsan ɛnkɔ na ɔnkɔ da nti wei a mɔba bɛyɛ amammerɛ kwan so a mabɛda ase agye sɛ yɛde ama the regional administration no na deɛ mesrɛ ne sɛ ɛsɛ sɛ deɛ yɛde ama mu the purpose deɛ ntira yɛkɔyi asase 300 acres ɛde ma mo no ɔne hia yɛ sese sɛbi yɛmfa ma mo na ɛkyerɛ wobɛhwɛ na moakɔwerɛ ho baabi na moakɔtɔna magi ɔne yɛhu na ɛbɛgye adeɛ ɛne ɛnoa no ɛna nana gyara ka no wasa tam sɛ ne nsase ma nkurɔfoɔ yi a ɛne bɛhwɛ na bi akɔyɛ krata baabi yɛsɛ wei yɛ mpibi dia wei yɛ hwanhwan dia wɔse wɔnya kyew ɛneɛ na ɔmo gye ɔmo adeɛ koraa nya deɛ ɔmbɛma na mmom pɛpɔ so no deɛ ntira mo ba yɛ ɔmo ayi nsase nko a ahasa ne akyire du ɛde ama mo no momfa nkɔyɛ na biribi anyɛ kama na ɛno akyi ɛna bono is regional minister yɛwura Honorable Francis Owusu Fa-Asɛmkyɛ ɔno so ɛka sɛ o nananom wɔsɛ yei moayɛ adeɛ papapapapapa sɛ moaboa ama aban tirimupɔ sɛ ɔbɛboa ama ɔman no tumatu mpɔ no na yɛba mo na so na nananom anwosu mu ti na mmom motima boa na moyɛ isase yantam saa ɛde ama yɛn regional minister yɛwura Francis Owusu Fa-Asɛmkyɛ ɔno so na no di sɛ wɔde to dwanie Mento me papa nom tio sɛ yɛdi kan ɛnyɛ nso so mɛgyina ɔmampani anaamo na magyina region he adehyeɛ nyinaa nso so anaamo na mada me papa no mu ase paa yie sɛ yɛde nkora pɛ wabie bɔfona mare sɛ binya bafia no wobɛnya no sɛ yɛwura no matena nkonya so akyɛre so sɛ ne abagye mmerɛ bɛtie sɛ wotwa afɛpɛdeɛ a me papa no mayɛ yi a ɔsom bɔbɔ so bebree wei ɛyɛ regional minister ɛdema bono is yɛwura Francis Owusu Fa-Asɛmkyɛ wɔn so na se da wɔde ma nananom ɛwɔ asase yantam ɔmo ayie Honsem stroke yadeɛ ne asitwe yadeɛ na kuma yadeɛ nyinaa ɛno nso kɔ ɔmo aso ɛyɛ a wɔn betu ase akura nkrabata ma kuma kudunum ɔman mu ɔmo guso ɛkɔ ɔmo anim TECHIMAN wɔ hɔ sunyan kumanse NKORANZA ntene baabia no ohwɛ 21st abehu yɛ ɛba na afrɛ nso abetumi afrɛ 0540311311 wawie ɔmo kanboafo no ho ebi ɛna akasie ba Kebi bo Aben Company Limited nso ɛbɛbɔ yɛ chi dom ti dansie hu no ma nyinaa no ɛya na wato afa hɔ TECHIMAN hansa bompe na etwato kra no obekɔ na Kebi bo Aben wɔ hɔ no mu a dodoa na ɛgye no ma hoduro ni nyinaa ebie nti nso hia bia na wakɔ hɔ nom na electro point ɔmo ne broom showroom fo kyerɛ mu a TV ne washing machine no ɔmo di bebree ba nti wo ba nso benya wo de atɔ no anya ho adɔdɔdeɛ TECHIMAN ne mpata mu deɛ ɔhene ahemfie nim hɔ a ba hima bros ano ase hɔ ano mo mo tamale ne mpata mu no ɛno nso no mbehu ɔmo de a na Access Bank ɛna afei Holy Family Hospital no ɔmo hyɛmfiri hɔ ano ɔmo bɔ adwuma